asante mantemo hwa ewia no waba YouTube ye wo SOMPA FM live Facebook no SOMPA 106.5 FM ya now the Accra na so ana SOMPA FM live ya kure ya no France fo fire ene ya wodai e wo Paris abrochimamu eno e adamfo pa radio decoder no so ye nwane nyawo ye gina hobi ensem abete e wa no pa kase mu ene se ya so wono mu a etu fo magudie bi pa chi China ni ba konka ho Ghana fo mienu e wonyambe kire Omai sikakrabia batan ahye Ghana fo nyina enkuran se sidi no a ejan naso no enyade ese bibi ebesesa wo ho animanimu ya afisa nso afo yewra muntaka Mubarak de asembia atoso se etu ahye bi no mo ho a yensi ho na ema omai ye bambo enyina yie Mampeni kasamafo abedi echire dia tu dwase enyade a yewra John Dramani Mahama sebe wo Dr. Bahumia ho adaje sa ne enti a wo mede sansem ya tu dwa ye de ho amanebo ebremu Sada na Chief Justice ayatwena sensen na lawyer nso de asembia ba beto so se empanimfuo bi e wo ba no so a yenyi wo mfiri so yebeko asante mantemu na kumewura so kwan no sesia de se de atete apansam no ano aye dempa o manfo akasa e de wo mo anu di nsem atudwa obi ma so Trump ya wono na ya America mampani wo so wo ye nhyehyɛ foforo bi e wo post sadonnum ne no efade ho afoforo dodo no a eka ho ene edi ni nyina eba beso mo no pei se ye kase ebo a edi kan ye mfa seda no emanyumaku ye Nana Kwajoje si Company Limited na dama ena no pei ye som wo adanse hu ne mapa nyina na boboa no enefi eno achi no se wo ye oba ya na wo live secured wate bra unye ntwa bra nko ade secure sanitary pad no uhia bi enkankan wo no ma esi wonyi nta so de beboa mo ene no eno no menti bi wom sada ena no pay ye koso na yaka wo se Endpoint Homeopathy Clinic ya na wo do ho akwa kire won awo na anwo wo de no eyedwonso twam yaw mrebo na na ahra wo mu a wo mo ne betimi aso ano Hajia Special Local Foods ekan ye ho anopay akenkan fo ne AAA mine ajapi APAM Dada'a mene ADWOA ASARE Afe ensem ne yenya daje miebi naniwa ema aso a etietie ensempa nyina bi wadwenkyere no ya na wonua Odehyieba ewo SOMPA 106.5 FM Accra ewo Facebook ho na yebekenkan dia mawo me free ase e de free aban lawyer pania wono kane na wono na ejina mu ewo mampani Akufuado apenso wono akure ya sanso lawyer ya wo hwechire edema wo ba pa Gertrude Alaba Esabata kono ya wono enana wo ye Chief Justice asesei ya twena sense ane na enkafam na pani di nsembia ba beto so se maame no wono matintim nsam sade kwa akodan wo mai court batan Supreme Court biu se enuanu mienu bi e wo ba ne so a wo no de ka wonko anka maame Alaba Esabata kono nka ya hono de daada Safoi ba kodin ene Gabriel Scott po aman efe yewra Samuel Asiedu na yenyi wo mo mfiri ba no so enu achi badwaku amampani ti se wo mo nyama mi nse mu hwehwemu ye wie ya wo mo kokoto aba na ene da nso de no ekoko gina for wine ne akire no wo mo nyi safo ni nyina yengu no esanse ayasansamansaman sama ne tamfo nsuom no se tie bia wanya popo bira obenya efi bia wo ba bia na ankura yenkan mu na wawie kura kwa hu emu ntwere beto na wode to so ache se nya ba ne sanso a kama ye se yatemu adwuma no sabio ani a yede hwe no eye amanyo aniwa na ba ne sanso a sade ka wo mo homerete ne wo mo mudietie no entimi enye adwuma saa Yanto so emfa emamo mayi sikakrabia batan Bank of Ghana edi atu dwa se wo mo be yire nhihye mu kitene na etimi aboa masidi yesike ya yedi ahoɔden abamu a eja brane no wo mo ebehwe nim se saa nsachira ne bekoso atena ho afebo na wo mo echiemu se si asidi be ha mu chichemu edunkrom pagyamu de eyade se etumi eja nanso saa na Dr. Johnson Esiama ene ya mrado a woda Bank of Ghana
Ghana ano wɔkyerɛ ese yɛkɔ yɛnim no wɔn de wɔn ani ebesi nsakyerɛ foforɔ ɛso na ntitwiw ɛyɛ amanoni dwa edie ene ehonom nso die free honom ba ebetimi aboa ama san hyehyɛ atumi agina brane wɔde nsɛm we nyina etu dwa na ɛyɛ abra monetary policy committee ye wo bank no wo mu edi wo 124th policy committee nhyiamudie enra na opanyini edisa ensemi etu dwa. In March, the committee responded decisively to the inflation outlook by raising the policy rate by 100 basis points to 28%. Preliminary evidence right now suggests this action has contributed to dampening inflation momentum, and importantly, the cedi has appreciated sharply by nearly 19% between April and May, helping to ease imported inflation pressures and restoring public confidence. The appreciation of the cedi reflects a combination of factors, including prudent monetary policy, the improved market sentiment, as well as the external sector gains that we are witnessing. Onipa yete nini se yi eye Dr. Johnson Esiama ono ene amrado a oda Bank of Ghana no. Woman yefisam so afo eyewura Muntaka Muhammad Mubarak Triple M. Wono ane asewasem rahye bedwani na pani de asem bi atwetwe aso aba beto pono so. Ya wo chese we wokwa probo e wa tifi mantam do. Na enhwehwemu bi a wayo ya aba beto hopa ne se atuo hyehyeti mamufo bi ho a se tu no enya de yesi ho burin beka se yen lansese ye na eno no eya ye dodo kra chen de emra amakwan se yemfa ni dwuma no na ekoba ne sia na man ye bambosem no se bi edasaniem ne se honti woka na wode ya kire timamufo nyina tituru no wonu mekura tuo na yensi ho se ebehia pa se wobema mpanimfo a womo na mra ma won ho kwan se wonsi tuo ho na se woma ho lansese amsamnation for no e wo se mode ben wo mo entesa na ne babie ekeka kono e ye oman ye bambosem ene sabie so ye de egro nkokofrede Kasamafo abedi achire ema mampanyi eye maame Shamima Muslim wode atudwa ya wo kire se kane mampani abedi achire ya wono kuro ya tu franka ema NPP amnyokuo no afimpino eni aduonu nan abatuo no Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wo kire se mampani Mahama sabi opanyini won hye dani ne ho adaje saa ya wone no eba be yiyi ensamo ano ne enti ama maame di nsem we nyina atudwa ene se enu adwumadie bi ekoso na Dr. Baumia kokasa wase ene wadi tudwa se ase sidi ya hoodi ye gyan naso ene hyehye foforo ya ekoso wo mai mu a omanfo nyina ani age ho ye tetete ahyentuade bo so ne ade no wo kiremu ase NDC amanyokuo no wo mo pese wo mo soa credit ni nyina eto wo mo abetiri so na eno na Dr. Baumia kiremu ese sebe wo ka se NDC amanyokuo no emma enhyehye ba ko a wo mo ankasa ade baaye ya bia mpo eka wo manifesto promises ho a wo mo gina so edi sa adwuma no ama ne ahoɔden abasidi no mu a enya de ndisi amenyoku no betime nya asemba akopɛ kora aka ede akyerɛ obi enso asesidi ya ahoɔden ba mu no wɔn pɛ so wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn mo ene yɛyɛ wɔn mo nkae sɛ foundation no yɛto ansa ne yesidan enti wɔn mo MPP fo ne ele foundation no ɛma ene ndisi aban ababɛgye ho fancy a ɔmanfo nyina ebo sei ɛno ɛna ma Shamima edi to dwa sɛ ase Dr. Baumia sesi ano won sheda enhu ne woka enti mampani John Domani Mahama de wonya ne ho adaje na nko wakan no ono so eba beyi nsem ano wode nsem we nyina etudwa ewo for God and country dwumadie so SOMPA FM so wabra Professor Abochi ejina etna edwam na Shamima Muslim ede enchiemu a ono so ewo ede baaye. But oh, baby, no. Sometimes I am a day because I don't want to engage in banter. Even the government, His Excellency is not interested in engaging in the banter with the NPP because the NPP for our solutions for the 8 good years or more buying anchor solutions. So Dr. Baumia Obaye under the umbrella of an economic wasted towards the end of more administration. Dr. Baumia regarding
any economic issues now say they offer a new title say or a digital messiah. Whoa, baby, I hear kono ye koye. The more invite and say, yeah, responding to Dr. Baumia. Except say you want to pull us back to where they left us. My main can't say, one or more can't say they had the men and they knew how to recover the economy and not life. And I am more mandate, 2 mandate, 8 good years. Almost free abayimunu menu nina the situation of the economy of Ghana. Me pamucho MPP for no mudi enko IMF program. MPP for no mismanagement of the economy created the crisis that led to the head cut. And you know, the IMF program insist say was say more fine say be MCM Ghana and recover from the mess you have created. You cannot say that it is because of an IMF program that we are seeing the gains that we are seeing because you were under the same IMF program. Shamima Muslim ena yetini nkan ono eye kasamafo abedi echire ede ema omampanyi na nensemi echi ena mrashibedwani a wogina mu ede mu omanfo ewo afia abato empeso so onukro yanso eye member ede ma parliamentary select committee ewo omansi kasemso onyanfo Isaac Buamanya konso de atu dwase ohaw bia ni ho se omanfo ede abasobo nyina ema owura John Dramani Mahama nanso sankrofo kro no a esese wo mo kai no mu hunu se eyi wo bi energy ntotoye no anase wo gina afapem no ma nioma ekoye ansa na wo mo so eba beto aso. Ordinarily, though, on side, there you make a young boy to use on Dramani Mahama and to force one about because president to then when I bring in a sense, you would see the wine against the dollar. But you have a factual, now you do question my young one. Maybe I make the governance or you continue. On your sorry, Anna, you do be there, you dream. You were a Jimmy on the man. Now, why you would be upon on my city, no. In fact, Ecobiada, he can't now what ding in age in Omano, me either me export, and Abia new gold reserve or the support in the country. You export more than 8,000 tons of gold. Sure. You know what the back $1. If you Ghana, a back here, DBI, IMF for 4 answer and whatever, Yaka, so yen reserves, over 2.6 months cover. Yen reserves or 2 months cover. Maybe now I'm not saying that you gold reserve are now over Bank of Ghana. Now you're less than 10% tons. And what she was saying editu ja ese Dr. Mahmoud Baumia eye onu ankasa ne idea ene the contributions ahodo ya waye enunti na nempo Precious Mineral Marketing Company aba ya enam so ama gold board nso wo mo atimi ediaba ebusuafo enti ensema hodo a owura Isaac Buama nyako ya oyem rashebedwani ewo afia abato mpeso aso no ne nsem no bi enono ene na yetoa so ewo nana kwajojesi no nsiabre mu kase ebo emu a na medo okọ chineyamanyoku no wono maboboa no na asokwa abato mpesua so na miwura eho na yewura amokamel wogina 2024 musa yentone so aba nanka won komra se bedwafie enkogina adehye nanim nanso wono moto aba no wie no odi ntwo eno na Maame Patricia Piaje edi emu nkunim no nanso brama mpane bobo abankrachefo edin no wono ne din wo boy se wonhwe asokwaso emfamma no na ewie ya wono mokọ assembly na small honorables no kwa akoto aba no wono moto no over family se de buruni be kan wono ohamu nchemu wo ha onyane nyina nipa be se dunwotwe ekoto aba ne de obi anto amfom wo mu nyina atoma no na ewie ya wogina ya woda ase no woda mpani asese wo hye na ne onya wate se NF assembly members eto aba no nso wode wo mo de ema wo mo na mu ene wode to so se won de ntam no wa candidate wasan de nsekura de aka ho se timamufu a ewa asokwa abato mpesua so won mu yedie wo mo nkankro ene da na koma so pa NF mpuntu se ebebo na aba aben wo mo ewo bibia aboboa no na Maame Patricia Piaje wona yemra se badwani no nso enya de obeje ne mu wone no ebekọ na akra na se de beye na mpuntu no a timamufu ewa asokwa hwehwe no one month sabeka. Meda obi ase assemblymen meda o mase. Eyo omomu a ene ne ma do this thing. Na say ye beto aba wie na menya 100% say
a total acceptance yɛbɛboa ma asɔnkɔ so economy Dramani Mahama I an agency of the 24-hour economy ɛbɛba na wohwɛ asantemema as a municipal yɛne ɛwɔ the industrial area wɔ ntisase wɔ enclave no yɛhwɛ sɛ yɛ 24-hour economy no be improve lighting system security system yɛdeɛ every assembly is in charge of its own sanitation nti ɛbɛboa ma sanitation no akɔ n'anim wɔ asɔha bɛni aboa ma revenue mobilization Yewura mo Kamel wono na ese woye asokwa aban krache penin nene enati Assembly member Wokuma Wura so electoral area Maxwell Amponsa dufo wone ne manfo ahenkafo a womo ye adwuma ewo bodoma sewura so kwan no eso no womo de atu dwa sesesi ade womo bre papa de bia wo ye henkani a wo hyen na esi workshop e ka womo bo wo cars no ho no ano ode ni nyina ne se kwan no atete apansam na womo echiemu se kwan ne kura de kane no ne agusu ko ta o na womo be ye kumawu by election ya and won betutu kwan no so say wo mu betwi so no wo mu aguso asphalt besi enne ya ye kase e kwan no enya de se wo matumi aye enti ahenkafo no amo mo tempentin kwapa owura Maxwell Amponsa dufo ene sompa kase twetwe nkomo no wochem se we di adawro ma asante mantam so afo Dr. Frank Amoakohene ne o mampani John Dramani Mahama wo mu nhwe no wo mu nye bibi emfa mo awo ye kwai first no ikuta ene ye se be na asphalt ye she dwumadu na so no anche na abaye sesan abaye sesan baye no izi e jay kwan na to amani a mu nkan hwi to da go tumi jay dwumaye na ka bia emfa so eye enra akra me ba ne ye be confirm ye DC ni ye preside member ye be me ba kwam du god mass because e kwan ni ntumi fa form every god mass na me de call ras ezo be he gates no kra de bre ase ayi ama susan zo atwetwe kwan mama daba fo no omuka from sayana SSA until yesra wo mo ezo ma ya me se omo ma ya akotu busu ne fine no ya anya dia ene ye ras de ka bia nko ti yesra Ghana bai Enti assembly member ewo Kumewura so electoral area Maxwell Amponsa dufo ene yete nken wachi omafo adwadifo ene ahenkafo ni bi nso ekasai ehwe se de ma yekoso yekwa azo a emo epa bi se ye ayo ko ta dada yusu bia nam do petrol me nam so am ba so ba bi twa so am just within seconds mo bi twa to no mo ja kwara to tra mo nye ise yusu atwa gates e wo kwa no ise se yedimi nya hwe wo kwa ni o de ka enam kwara so a enu an se ye ties a nyamianum ye bere ene se me koba mienu enu akra me nika prem ko firi koba edase sesia abanse samba yes I am a contractor se de adwuma ye de eguro John Dramani Mahama yes so ra bodma si tura so ye kwa ye e ma ye de sebi you see a private car ye nam so abokoboko na taxis no a eye adwuma fa ye ma me mo ne abusuafo no enne kra da taxifo na ko strike se omunya adwuma ni nyina ne se case ka no ekwan no sese omu cars abusuafo ene awoduo yi eye omanfo bi adwadifo eka ho ena afi ahenkafo a wo mu edi wo mu dwuma ewo bodoma sera so kwan yi eso anopa no nsia kase bo SOMPA 106.5 FM so ena wasugusu a wutie no ye dane ye ho tew ye ba ye beto aso Kweku, minim sawa she. Me kraman nane. Nanso ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla,
homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e was painted bebre friend share signboard no hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fo medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwiwsi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoyi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me se aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me de hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Ebusian Chamfa. Sawo Peduduo 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste Moahuduo, and then the brush Abejaso, Abeboy. Munde dinam se menya foreign call. Hello. Hello, Papa. What about to be a new? Say me feel London, Echo US. Eh, na no kwad wo kura fra me boma mania. Na papa mo hote sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Ekwo bosempene mo. De woton wadense ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba. Mesi wo boduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh, papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adense ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adense ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no mi ensamua ene obi en foforo yawo. Ba ku obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodojasi eye bemaba. E wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires. And adua plywood and just said about dance wo. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wo du kuka mu a, wo ko ja free. Akra wuyi kaswa depo ene pokrasi de no kra to nchen a wasa wo bi akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwesu Akra road famesa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujejesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. SOMPA kasiebo aji babia aji babia mpa Abusia yento so emfa emamwe yeko atoye mantemu na Regional Security Council no womo edi dwumadie sronku bia enya womo a womo tu fam agudi a emfa mra kwan so galamse yi ebie womo atu womo so sapa afidie mumrutu excavators bi makomako beye nwotwe de womo asai no womo kohunu niam ahodo bi ti se pump action etuo ene emu aboba mobile phones ahodo beye 9 en womo giye edi free womo a no womo di sa adwuma no ewo
Ankobra river no eso eno no ewo evaluate adwomoro dwura abato empeso so ewo atoye mantemu enu achi nso machines ahodo ya wo de pompi ensuo yi bi ne niam ahodo bi a na eka ho nso wo ma sese ni nyina atoye mantemu National Security Liaison Officer Brigadier General Musa Waja retired wodi adesrede ato aban anim se galamse ekono ano odin na ya na hadwene se wo mu cooperation bi sa no a wo mo bambofo no akade awodo eboa emadwumadie no etimi konkan no ya na eho ye den de ma wo mu nti no wo besere se mpanifo hwe no wo mototo niema na wo mu a wo mo eye galamse no wo mo so wo mo call site ho wo mo hunu se ensase ne niema hodo a wo mo asai no ano odin. I want to stress that it's not going to be a one-day operation. That it's going to be sustained. We are going to do more of that and possibly try and then get canoe and sail along the Ankobra River to ensure that this river returns to its normalcy. The most important challenges have been logistics, but that has not impeded our efforts to ensure that we conduct our operation. And the type of devastation that has been done along the banks of the river certain time also impede our speed of action. Onipa yetini ni sesie yi atoye mantemu National Security Liaison Officer Brigadier General Musa Waja retired. Ene wanya bogalam se no enye atoye mantemu nko na wo mo chi bi mo atwuma bi aja north eno wase asante mantemu ho nso won mo so ebinum panchi na China ni ba ko Ghana fo mienu na won ma ewo sa kurukumanum nyambe kire be kire sa mane a won mo hunu emu atututu abribia dima nti wo ma so won panchi ebe mo ho adwo Domina putu puna bie no mu rewura dem say omo peye boys na ye wo krum ase ne ne edin no mo kue me de omo chibi omo bekumi say omo nya omo kue nya sam kitu aga di 3 days min didi ya ma shishebe ada na mo haya gire o haya gine ya ti akoko ne be ya yo anu ne ani twadi anu ne ani hwe ya ma o ya no ma de afidi na be ne ma be ti musika chuchuru du no ma kwa pati omo say nsu na ya kwan breaking on the breaking na fish so I know oba kwa was kra na e bebre se kra na kra ko school kra pa na ho kire o mo nkwa kra na nya kwan ho me galamse fo no o mo haya adwene pa ye nya nsuo nom eno yetimamufo bi a wo mo nyambe kire e wasante mantemu na ate se wo mo kase ye ko US abrochimamu na mampene Donald Trump akasa se post sadom no wo mo dwumadi na wo mo di e wo kropon ahodo mu no wo ba be hohoro bi kura e de afiri ho esanse bra na mampanin dada Joe Biden wote so no ase wo ma wo mutumi no mu ye dududu ekowie no na wo mutiati afoforo kura fa ahodie so enam saye so ema George Floyd sei wo fa ho kura tinananum wonse do na saasemi di ntia wo boss no na mfinhye numu ani na se wo mo hye ho fa na wo de atudwa na wo chese posi ni no kura enam ne nsa so a George Floyd wo wuye no wo da fiase wo twa mfinhye do no mienu nanso eno no eni kwan se teda e wo se ehwehwemu mapatimi ye adwuma na fe wo mutumi e de ma wo muntia wo mutete bi fa ahodie so na nyiyimu eye adwuma no wo mutumi yi ni nyina e de afiri ho ebi afi no waso afidie anopensem a ye de so mo no bi ene se de wo hwe afisam so wo my Ghana mu yewra muntaka mubarak de atudwa se etuo hye bi no mo ho a yenyansi ho na basa ema ye bambo enyina yie Bank of Ghana adwumakuo no nso de arehemu nsɛm akwa ma Ghana for sidi no a ahoɔden abamu no ebekoso a ayesa ene afoforo ena anopai yede so mo se nana kwadwogesi no nsiabre mu kase bo de adanse ho ne mapapa de de hyase de de kwakɔ wie nyina de eso yasene na fe secure sanitary pad so wo ma ye secured wo bo ema no tam se ekoba se wo kɔ afikyira wo ma nyi niema bi no man kyerɛkyerɛ yɛn de egu nipa enimu ase na aboa ma niema timi akɔkama eno sa no ya na ewo si didi wudidi nso ese odidi good na ebema wa appetite na akoso na aba na ebeje ododo ma atakyerema akɔ ododo mu ahwe eye hajia special local foods wa enuane ne de assortu bia won na eyo ewo hacho ho afi endpoint homeopathic clinic
bema koho waba koho na mrebo mu yade dwonsotwa mu de ene award de nyina no ono ne wo shell signboard spenters kwano so benya no ena henema kokobin kumase wo madama ena no pay triple A mine ejapi apam dada mene menuaba ADWOA ASARE yadamu nyina ase yamamumu enitie nenso enche no na yedideubo enkrata emumboso no na ayede brem na chese Ghana today ena ebekoso no enti emuafidie no enyi emfamfiri hakora